Said the Eddie Kama Manfogina at the Okuman Radio 97.1 and I feel Okuman TV and then na Unianum a school for no Eddie a mamreda Eddie Asheso Ewa Akuapem Senior High School mu na circuit no e makoma konson na aka bom na mo ba ko pe ana ntumi ama na obehwe niema amofra no e de na di ya mamre se ne ye fa ye ntama se ne ye fra no se ne ye bo eduku se ne ye niema fa no ano na amofra e de na di wo ha no mo a omo kire kwa be fa so my Ghana e be ko ye nchi ne ya mane be se asomu bio na ye ne nua ba lega so adi ahia no ka se sisia na oka na nwensem ewie ye nti e be di komo na yehu ba bia ede ebesi yema kwa ba yenua eja na ho ye de achoyo na ye fra wo sen Femi Gloria Laga o gina pe sen enu ewo school memu ben na se ene den na ekoso ewo ha ene ye da bi omo ase da ede ato amamre ye oman Ghana amamre enti ye school fo no ena omo yi security say ye meka senia ye ya mamre ewo oman Ghana mu enti na ye ba ha se na o ba no den na waye so far no me ba no ma kan me de ewi aye di kan ye ba ko wotenkon me kan ye ena me fa first na ye kai say ne de me bra anim say enti ma ba anim say ma kan me de senia wudi first wotenkon no oji say na de no obese the first ana enyanya medin say metimi the first ni say na bim o kasa fa den ho me kasa fa amamre ho fa so a ewo yen mangana ntiti yim amamre enya bosomsom dabi efi say enya bosomsom ho nyama na eba be yan so amamre kwan so nyama na eba be enti ne o kan ye no obetia kakra de akere yana amamre ho fa so a ewo omangana ntiti yim nipa pi kase meye abrabo kwan a ofa so a esi won iye you meye inkroni aman ehan nanso metu menishe mechi a na mire alko efri se edon apol me masem misani hina na wama oman Ghana aye nufutsa braba a aman awrufi echirichiri ni bencha ebepe bi anu you menono amamre eye midin medam mawusu ediwo eduane anum dimu kasa asal ni inyomto awusiesie ni nia ekeka ho eduan awru bitse akple ni fatri dachi etoni inkesia dokunu ne shito fufu ni ebunebunu yatonsa enuyan awru yi wo edidibia awru omangane mu eyi bua masika ni impuntu ba omanni mu ampa menono o shro me wa shro adekese meni abotitere mensanu nyuma bitse kenten batakari bag ahwenie ahini mane ne akeka ho bue kwan madwedi nyuma ni sikaba omanni mu minam afahyeso siesie nkromu di akontufu bafie biakoye imputu ne abakose mami hwa me ho efiri se me na mesombo wo omangana ntituyimu asida piesie nkoma omangana humesua edwumeku batan se wakai emofra ne impanyimfo me humfa so me da mo ase etwa se wo ha na wo hwe wani so ade ni oka ye me de meti akporo na me honhom aba na meti fufuo so nka na mani age enu aba e be da wase papa good e da wase pa Okuman Radio 97.1 Okuman TV ye wo hanom a ene ye ne ye nuanom a wo mo ede eye Akuapem North Municipal Cultural Day no ede apem so ye gusu a ye ne school for no atwetwe nkomo wo ma akoma nyinsam no bi ewiesa kani aba ko so waka wo de awie chai ye fra say e fa me Akuapem uwo gina pese uwo gina pan ye to sa woche
Uko school wɔ hefa? Otare so e what in consequence. Ene uba yi wohwɛ sɛ nea nneɛma kɔ a ɛte sɛ ma wo. Se na nyama akɔ na ma me say se me da amamre ne amane adi a ebe ma me man sikasɛm akɔnkan. Enti udi kan wɔ nea moyɛyɛ no asa na ɔba ha na. Ai. Na nea moyɛ ne edi kan den na ɔkan den na ɔyɛ. O na me kan ha ya na me kan yo. Enti nea ɔkan yɛ no ɛnu bia na ɔkan yɛ ma yɛ kakra bi ne hwɛ de why. Okay. Minimum maintenance amane amamre hoi won siniti ase. Mi kra mamamre ne mama ne se kosia. Na minim ho fa so a de abrɛ me man Ghana. Femi amamre himia Akuapem na medje wa ahene wa. Na mi amamre himia Akuapem. Be ma wo hu amamre ni amane asedi a edi mpuntu mapa ba me man sikasems. Yeda ɔse ɔbɛwo hu amamre ne amane sɛ ne etie ne mfaso a ɛde brɛ Ghana. Amama Akuapem de wo hu. Yeda ɔse pa why? Na mi shira pa good. Aniti ɛyɛ Akuapem na ɔde ne de no awie no. Afe yani ɔkyerɛkyerɛni baako nso ɛba abɛkasa wɔn a ɔtete ɛmofra yi ebi akora yɛ ma akɔ aba. Yeah. Maja wudi ani suku a wɔm ɛne nea wɔyɛ de boa dwumadi. Medin at the town of Francis. Mekyerɛ ade ɛwɔ Behinase RC JHS ɛwɔ Tinkon subzone. Sɛ ema mo ne adwuma pa mo yɛ de asena mo nya mofra yi ɛde aba ɛyɛ aha no mo yi. Answer na ɛbɛba ha no ɔmo di nkan ma yɛn information no from various schools sɛ yɛn prepare mmɔfra no yɛn kyerɛ ɔmo ɔdom ahorow wɔ mu no na yɛnyi mpire na yɛn fa ɔmo mbra ɛyɛ Akuapem ha sei. Na edi nkan no ɔmo di nkan ɛba Atenkon ɛma yɛ de akansi no hyehyɛ so. Ana ɛwɔ mu no sɛ mmɔfra na ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden ɛwɔ ɛyɛ anwensɛm na exhibition na other activities no ɔmo na yɛyi ɔmo ɛde ɔmo aba ha no. Wohwɛ abayewa na ogina hɔ a ɔdi nkan ne kasa na Laga Gloria ɔwɔ mi school hɔ na me nso na metwerɛ anwensɛ no ɛde maa no odi first ɛwɔ Tinkon subzone na ɛyɛ no ɛno na ndɛ ama watuma bepie ɛyɛ Akuapem ha yɛhwɛ anim sɛ Kristo bɛyɛ adom na ndɛ nso no watumi adi nkunim ɛwɔ akansie mu ade a yɛyi emfasodeɛ bɛ na de bɛbrɛ 1 school foɔ no 2 ɔman Ghana 3 ane yɛn sekita hodo ayi wom no mfaso bɛ na de bɛbrɛ mfaso de ɛyɛ pii na mɛka kakra yɛhwɛ school foɔ no fam a obi wɔ hɔnom a ne wiase a ɔbaa yɛ mpo onye hu ne a yɛyɛ amamre na yɛyɛ no ɛboa ma mmɔfra no ehunu ɛyɛ yɛn ɔman ne yɛn abakɔsɛm yɛn nananom yɛn afadeɛ yɛduane a yɛdi ɛne ne ɛkeka ho yɛba ɛyɛ ɔman Ghana mu a ɛbɛboa ama yɛnya nkyirima a ɔmbɛtumi akura ɔman no atetesɛm mu na ama ɔman atu mpɔ na yɛnto yɛn amamre ne yɛmaneɛ no ɛnto ntwene ebia mu nso Akuapem ha ɛbɛboa yɛn efiri sɛ ɛma ɛdɔm ɛne yɛn ɛbɛdi nsawo so ɛwɔ akwan bebree mu yo yɛbɛda wase sɛ watumi akyɛkyɛ ne mamu sɛ na yɛnhwɛ adeɛ ɛmpɛn bebree no sɛ yɛfa yɛn ho sɛ yɛde ahene egu yɛ kom yɛde bi gu yɛ na yɛsɛ o we de abosomsɛm especially yɛn a yɛda asɔre anim ne adeɛ no nso bɛhwɛ adeɛ sɛ o the church goes traditional we no nkyɛ wobɛtumi ama education kakra ade baako no sɛ adeɛ a na nka mɛka sɛ ɛha ɔman kakra no ɛyɛ the introduction of ɛyɛ western culture ɛna ebie mu so no religion baabi ɛyɛ Christianity no ɛma ɛha yɛn kakra nsɔre ahorow bebree ka sɛ ɔyɛ ɔbarima na ɔde kawa na de ade gugu ho a asɛ ɔbɔ abrabɔ bi wabra ɛnte saa nimdeɛ no ɛna ɛyɛ dɛn ɛnni hɔnom ɔde ahenneɛ yes barima krampo ɔde barima ahenneɛ to nsa a yɛsɛ adan dressing bɛn ni ɛna ɔde ɛyɛ kɔm ade nso but yi no kyerɛ yɛn sɛ yato tete amamre no ɛna amaneɛ na ɛdɛn ato atwene nti sɛ yɛtumi ɛyɛ saa nneɛ yi a ɛbɛboa yɛn ama yɛasan akyi akɔkɔfa yɛn amaneɛ ne yɛamaneɛ no ama yɛakae yɛn nso yɛn abɔse agya yɛbɛda wase papaapa sɛ ɛto nsa frɛ no wobaɛ ma ɔma dwumadi no ayɛ kama nyame nhyɛ wo paa me so mɛda wase na neɛ ɛbɛtwa tɔ no mɛpɛ sɛ mede nkyea ɛbɛma ɛyɛ me head teacher Kingsford Kalife Behinase RC teacher ɛna Behinase akyerɛkyerɛfoɔ nyinaa ɔma bɔ mo ho mmɔden ɔmo de ɔdɔ atae n'akyi ɛna ama yɛn nso yɛbɛtumi abɛpie ɛyɛ municipal level mɛda wase nso
ɛsɛ yɛbɛda wase yɛbɛda kyɛkyɛ ne na senti egu so a yɛfa 2023 the culture day a ɛkɔ so ɛwɔ yɛ Akuapem emu enti yɛbɛtoa so afia no mo ɛde ɛkɔ yɛde mo ase paa.